Ada wo pai. Mami, afedi wo bisa me se me koy. Mami oba ne me. Oba ne me na me di oba bafia. Mami wa hye me saa chinchini a oba e me pam no. Me tu afifia. Makọ ba bia bọ me sese. Me ma ha bio fafie no. Oh atamwa. Mami. Anyunti na wo po. Mami me ko. Na nyentata ma pla. Ampamo oba yi mpo. Na wo tina oba bi. Wo dia me mpamo oba wete na mete wo mpo. Na wo dia me mpamo tete. Me ba no. Wo po amani nta. So bia wo bia me kokọ e ne ya. Won se wo so oba ne me. Ntono dia me mpamo. Mami wura fi so no so ye obi de hye na makofa no. O tan ni me mpamo no. Na o ko na pomu bi ko ye no a mami na me de ne fa he. Di me ni nyina e ko. Na di fie na ma na nko afa. Na wo ne boso na wo hye dem no na trafia. Why? Atamwa mami. Time opo a awura wo be pu me. Awura wo be pu ma me. Atamwa metira o ta wate. Mbo ba bia tai. Wo de mompo. De bidena. Mompo, mo de mompo de mo ai. Mompo tai. Mensan. Tai. Mami, tu chire mu a. Ifi na ekoi. Unta benya ni ofi ha bio. Mami asema wo kan na me gina so me atena fi ha o. Anya saa ebisi bio a mekọ na jude so mu a unhu me. Atamwa. Ada na wo yata. Wo de montai. Mompo dem. Montampo dem. Wo de mompo. Po dem. Na wa pochire woni e. Me mpotire mani. Mami. Atamwa. Oma pompo yipula die ba temu. Me die duma bla wotawe ye mame. Wode mpupata ta. Wonwe enwe mpenye. Ana wotatia mete. Ena ewe yete ma bienane atamwana. Ema bienane atamwana. Eno totodie no. Ana wo pe bienanu ana. Abete wo pe bienanu. Me pla Mempampo baby popura ni enye mame. Tanto anwe anu watimi o. Anu obeteme. Oh! Otuto patam dodo. Edi aba atam. Baba wo bitene baby. Wa me pa me ho adwene. Me pa me ho adwene ta ba be dina anu adobi. Ata ado nta ba be abegbo mi te pawo. Eno toto dia be no. Wo ya pompontani dodo. Obi a ya pompontani bia, wo du baby na te obi tu ni baby na te wa ye din a. De te obopiri no. Ebe patamu tie. Ana ya pompontani ta. Eno adobia. Me boni amaye ne se. Wo to wa ye din se bibi na ha o. Se de be na aye o. Ama bebusa won me boni amaye no. Bibi ami obetimi aboa me ho. Obetimi aboa me ho. Me de me pomponta. Po baby. Yo pomponta ni. Fachem. Aye bone. E pa me ho ade ne ta abedina onum. Na yo powa pa. Yo powa. Mimi powa. Po. That's it. E prime toko. Pomponta ni ba. Ekwaso. Nana, eto ante di oboto amete me ba bebi tawo. Ta ayi no de waya apotie. Ma we ni mu ta mi ntimu aye bia. Ana mte ne metu ana mo no ma ba bebi tawo de waya apotie. Ni wanti na mba aye nana. Adobia. Ana. Mesere so ne me kasa. Ya me ha wani. Wani so sin nana no. Ote. Mate nana. Medase. Se wa be ka me. Nemum. Wo me kronkron ye busumi mu. A me kire se osumi ayi wo mu. Sabiu nananom etimi nya adebone. Enyama pa
a bɛboa sɛ kwakuro yi ɛno na te si ɔmo nsa kuram nti mɛserew na wama bosome yɛwu na foforo bɛsi mu no waba na mene nananom akasa why mate nana na bibia haw otumi wete die ewu adie beta akwati mbiem anana we die tata dodo amane haw why ah ɛso ana waba na mene nananom akasa die wata amate ɔne mu nyame fɛ ade masa mente ha mepeso ɛna yɛ wɔ kronkron yɛ mu no mintimi mfa nananom akyi anya ade bɔne bia na tie na tie ne ye enya wadwen so sɛ o fa machi ana nananom akyi akɔ baabi foforo ikɔpem sɛ nananom ani di wachi sɛ wonim na fa nananom akyi akɔ baabi foforo a ɔmo no wode sanse baabi a kyekyere aboa no ɛwa ne ɛsan no wotima sɛ na yo wata amate why kwa kuma to yɛ why ɛna wo hwɛ ɛna no ba yɛ kɔmɔ na me no di yɛ a me ka kyerɛ wo sɛ ɛma samoa ne ababaawa no sɛbe ɔmo nhyia mu no ɛno so akosi sɛ me da me to ya me tati ya no na ntuto nana te obi a woni ne yide o tanem pia o ne tada mu ada bi atutututututu me to me da amada da bi bread ata me da nma hu te wo mo akwada onum ye bibi anata ya anya bibi na me bo na kyese ukọ ina obusa anu no ade asem no nso ka kire wo me po ya no me tati ya ne te na nate o mai pompo ati mintantia wo te atetetia na woni ne dada mu wonu nu weyie na won wampa wo wanta no nti wo so de ne ho aka na ɛhɔ na me pese me tie ne ye wo de ne ho wo se se maame me ne na ye bibi ana me ne ne nana me de tete me den mu mo meta me da amada na be den matimi ahuta atetetia yi woni atamoata eche da mu hoyi wonu ta ye da na ta ye na me to me da amada me den mu mate se de be ya emfa wie ne bia ma no wo de nansa bia abopini no na busa no anye saa mpo wo mo da mu ka se kodemo me se nansa bia abopini wo ba no na busa no wa na ba no na nati mi mita mo poda ya no wo nani ya bibi emfa na nanum ni agora me kire se wo na ba na wo chim no wo no nansa bia abopini no asamwa asemo ma konfo kan no wodi so ana tiawa mate why mate wo ya sa de na nanu akyede de ma mate nanan fanko anya ho ana wa mana tedodo na sementi ha me peso atamwa mame ebia wa ne boni bia atamwa ta hu te wi ate ayatie ubetimi anya bibia du pode na mom enipa de ya mpa ne pom untimi nya nipa du pode da atamwa tete ya wutu panya pa watimi watabri wo bi bade na ba apolai minim wote minim ni butu ani bia na de na ba atamwa te unu te ewiati ayatie etan wo ho minim te tan wo ho tete ya wa hai te ye beda betode ne tapolai wo a me eburu no wo de be pa hin tete enti obetimi apano obetumi ayade awu bia bi betimi atatano amena wu obi pra ebetimi atwentrante de atutade tan amena wu na eburu no wo de be pa hin te bibi ta to apola yi de to wu a eburu no wa na de be pro te bi minimi butu ani dia de to me tatia wo so for no kasa do why for no kasa wada wo ma so dia mi tu bla na mi ntata wu a ne pa me kolo wote atema me tatia wo wote ebeye mi yata be mani monyampo wote na tapola yi wu wa hata ya ye be twa wate atu atamampo ede wo pani purom na wo panya puna be a woni nta ho wote nta ho ni butuani bia wo no mo ene ya mo betamo
adamedwa tete ye de wa be ma nyanya nga tete ni atam adamedwa tete ni de atu anom ni aka wate na to te wu ye puna aha Amen. ya do Mesi mafu fachem. mate mi do pa enti manempo atiye ya tu ya boate boaboa ye ho a ni apo ye no ade na de wa ade aba ate de metate ye wo Amoni ma. Misa. Misa me ni kodi nkomo kakra. Me. Obi ne de minya ho adama. E hwa ma me nua no adwane si papa ho. Amoni ma mesira. Na no de si me fachem. O hwinsi ye adade na si. Se bi mo no adwane si o mo kunu mo ho. Na me so me ne kunu ntimi no si papa ho. Nyina ya asam kro na enti no kọ. Ebi o so me achi me nya ho. Nkomo kro no. Aba me di. Tete ana Amoni ma pa fachem ye ntwe yi. Ni ami ni se ntwe yi. Mesira enkomo no ho. ne de wo no chese wo na tintin wo efi ho ye be hwehwewa na me ye adwane si me kunya wo betwa me mpoa wo be di me mpoa anya sa me da me nyo wo di si a metwa eti wo ne me kasa hwo kasa mu ye wo de wo ka kire me dwene ho asa na waka na ka kire me se wo hu se antwe wo hia me de wo se antwe wo da sani sani za o hia o mo a no de fedefo ati hwo esi ya dia Nkomo no ho ntimi de wa ha. Nkomo nko ni anase. Yonko di ori bako. Yo hana. Akwe. Fa ya ni so ta baba na no anya osese de ohuja so ya dai. Wa say yo. Semfo sa na odi de adwani na. Me so jambi. Eno na nyam embo aikukuo no. Me ba na odi aja bobate. Mama mate ada. Papa ba sa wo hana wo no ate. Mate. Eba. Yonko. Mate. Da na wo nyo so sa. Oh, nyeshe. Kwasi so sa. Anya baba. Yo. Yo kan wati ko man na je se ko kra ba. Wo ye bibi ate so ba ni nche. Wo se de wo se wa ampamo me na se bibi tumi ame amasema. Wani ma. Amene no mo se wo ka cha sama no. Brenya asamo ya ba. Se mamene timi nya gudu ase chire ka che ne ba ne se bibi to a. Wono na asamo dia. Mamene ko yo bone. Onye wo buku. Moni mamba. Hwe. Na sasa no te ate. Mama ne betimi akumi. Se. Mama ye ne den. O we ne me yo bibi ase no obi ayo bibi ana. Onye obi bibi obetimi yo bibi. Ha brenya. Asamo ame aka emu hu papa. Se wapam wa wonko. Eti se ne ho mete. Eti ni o ma samo ada na ho so se wo nko na se ne o je obibi ono na se se bibi ya owu a ne nsa no mama Ika ho no kan papa be da ate. afra papa be da ate kan ho na se sa woni ma na firi gure mo o Johnny Kujami ko nko da ye. ne o de me nya ho me metimi adan ya atwa ko se ne ma na ba meti ko jam akọ wase brenya mana mo to o Ate. hey efie hu chenwuram ko se sa woni ma se ade yin ha o go bewu Sa mo anso ni ho. Beba na me ko. tira ho twa samwe edi na be ye wate Twa me beba. me twa ho mama ya kama sama ko kro si akwan Ande. Sama pesa me kom papa. Peso ko papa. Ade. Ano komo na ma me ni yete. Adwen ho a no na me gina me gungun ho. Ekwan bi so no me o ka ne wom. Asa mo bibi tu no asese ya, enye na adem befa. Den na ba ka kyem papa. Sam pesa me ko. Na wo ya hoboa na wa baba ye me ho ade na adem ya ba. Pesa me ko, me ka kyem papa se me ko me so aho. E na masan ba besra. Wo ya hoboa na wa baba ka. Benya. Asuma o kan de o mama di ho ya. Benya ma gina wachi. Akwa ma sa.
Aminim se make crave bia to ye. Maminum. Now Timicas as some mammy, I can't see who jam wako. Benya, just a nice old Macuma, a diagro. Hedia see who come, dear mammy, I yet. Name Tawachi, Jinawachi. Massimo Yaba, what be Jina and Jones of a so called mammy. A day, or buy it in CS your mammy. What it here? Never see me so fear, name, may you are mammy. And me come no mammy, Cassama, by me, one, the nearby. Benya, only did it. So we'll see book. So the quiet. You never call papa. So the near Bema. The quack catch your papa said, and no one over me. You be severe Nessie. The son of Penodia, and now so business a wagon, and may me in art now. Then me come said you walk on Miss Marco. Immediately now, baby. Atamwa. Na upula dia be now. Atamwa, dia be now. I didn't have me say. Me have me. No one knows who me be didn't come when you may answer mother. Then say my baby. Now Cassa be hammer. With you there, she said be hammer. Oh, mammy. Atamwa. We are me wa me damu me te ya ne table na. Ebo wa mani tete opeto. Wopo papa o. Wotu opeto wopo papa o. Wote da. Ani tintina wo bepo de ani me tutu medi wati. Atamwa. Wodi na ti apo ye den. Be matatia be tie. Papa wo bi badi ni piri baby de na ba. Apa nani aba no tuta da bi tete de ma piri ma wo po ntan ate me meta kwa o tintina da bi wo ne ne bepo mame si aje edu se bi di nkomo fi ha na wo hyede mo atewa so eti ane me nim se woni fie se wo hyede wo kude wa mowa ena nkomo ameni benya di nyina wate a wo bi sa me wase mu ane mame aden Gano manimpo. Na wontoto ewa. Tia upie, tia uprom. Mame. Come to him. Pinyano. Mame, ya ba me dono no. Ayo so nko. Minti ma benya mfi mi ho. Ana se on mfi mi nchen. Da kokora. Sisi ya no. Enim se di ha onyina ne se. Enye no ho ade a meneti. No de bia wo ka meti wo kura na me ano ya na me bu mi ho fo mi tirim aje ato mame ko koma to ye be tu sa na mo no ma benya abaye me ye prekope ntu de mame me kaka na susu dwene ho ye masewa ne se ta ma chi se udoba me hu oba me dono a me ni je wona ho na wo ye no kaka ni sa no ya ne ha me Iya tamwa. Enti bienyi upopro ni tuno wotiti bibi ma wudi yana. Dabra woti bibi do buana woti bibi do buana wodi ti dem ana woti bi to aduane ma wudi na apawadene ni oni padua nyina enti tete wonti bienya nta wonti mentrate mame waka no me hunu a ase mabra bo nyina apem on fa hwe mame ni eye dona me dona atamwa mame tete wo bai wona no wade te nananu ma papa na te bibi ti tetia atamwa mame sa se na me mpesa do ano do boso mesero adaro ma na mdi kaka se mame mre kakra tu sa na mo kama kuma to ye atamwa mame te nananu ma papa na te bibi to bienya wo pro ya gbante to atamwa wo ba utete me wo ma me da Fema. Koba. Yande na wo dwendwene sa. Fema mama nka wasamwate. Asamwa ukoso a wo akayemu se obesesa na adwen firi benya ho aba be ware wo ne dire. Ni die me no nya adwe. Eka me nko a.
Casa Moswati. Chano Maninko. Minu nimpefe say. Where you bring ya? What in says in the work as a bringer, a modern. No one soon on the better cool. It is your chest among what would you do? Cobra, and I'm going to see any dog so. Say me free for you, Namin Quahin. Many baby are cold. A son says he wants and some minty. I'm a fee home a cow. And I'm going to see me do a crumha, a beef for a pea at Toya to Finiana for. To fear the Cobra Macaho. Macaho, Madame Bosom. Uncle, and I will baby so. Papa make us in. Sebe must was what so obey your muddy. No one, your muddy, and no name was you. Name a few now waka honomono. And no moment did any go see a brew. As my make an imagine who you. Bema was in the sono. So wonder. Oh, fear what would you be? And I no mum or does he need in a church also? I can say, I dear would you cry, Chessy. Me don't come in Chessy. Frima, no idea who you. If you want now, what's in the moon didn't go see a brew. But they're coming quadia. As someone I walk in, Castle. Minjana Chidi. Janet Chidi. I catch us only baby call. Come on, be on Pemio. Hey, Cobra, and I'm going to see my dear. Eh? Many baby are called Macafia. Frima. If you want now, what's in any moment the engine go see a brew. Obey himself, oh, chance as a mother, your money. We know you soon in face as a moi, where you bring her. If you want now, what's in it, a day and a wood you will. A young Picasso. Microphone, son of the veteran, Tremesona, and a Cobra, and a mitchell home. Eh, Miss. She, when one must ask him, we are in your house, the Pierre Duck. Cobra, you are our mammy. Who named the anonymous shaman? Nanano baby papa man, what it? Chidi. Ah, come on to him, me too. Hey, how na dana. Or more baby papa man, what it? Hey, any baby cause say, what baby call papa? Cobra, what's your ma? A Pierre Bonton, a minute of 4. Ah, I'm another Baby. Ah, no about oh, fat. Just say, dear, a bad you are, a few more. Bear my baby name, Pessa on your bar, to say better. Come on, here. Cobra, watch your mind, you see, baby, so far. Dear Walker, with the baby, I think I will, you know. You know, pay. And away, so. Cobra, if you want me to miss someone, and you bring her, Mamma, some credit, they will feel. Oh, miss, dear, what canoe? Dear, what canoe? Oh, me too, one more. To one more. Say, most of us see an hour to a jam our hole. It's all my. I was a good. Oh, men, yes, I was mean suit. Hey, oh, people, papa. Oh, come back to say about to say, oh, no, oh, dear. Just say, me most about. Come out to you, Matty. You are Pemuno, and I'm not sure the enemy. What?